Previously on AHINTASEM. We are madam. Now we are memoir. Now what do you call Amakunto? Now Metibie on so ehu. Now me panacho. Now me sa me danasi. And son of Duman Kumamu as soon as you. Afifa. D'accord. D'accord. Aja. Aja bon. Amedi chez le monde. Aja fo. Ging. Adu. Na no for head mo to me no. Offering, and it's about a woman. Yes, AHINTASEM to say Japan and Entatia Frititio. Presenting I'm your boss on your assassin to say Binono. And never done. Sene, let me sing what I say. Abusuafo am no moshia se nana no omumu mu bekwa tumbu bibi se sekenka bi enya ni bibi nya ketitira nkane kwa ena ne ko nyama kakra asisi ansana no mu se mu ya musuyen na ke ba ne sen se fifa onne maame idu omu kuwi on mantwa ba bia se benya de se be kronto omo pa o masinem kra o mpa o ho a omo hunu o masinem nam so me ne me yere ne me ma yanso yete ahemfia a ma wafo ene hinkwafo ana yesom yen na afrisi ni memu nyinara epobi amna kopo bi a obesa mere yare a na afifa sena osiwasi sena mo yeboja kanene kwa rene nimza kwadro na yo oso otukwa yakopesi kaba okwa ya wase obi sememra odi kwa iso atrenchie baby sema ni yamo penisi inrerewa ne tia na dubu akasa buye mogenti ne kobuksi yere se wo anako ze ya wotueti bido hweri ampanse se woni nyina abawieye na hintasem bia na ewo mu se mu yabusua na so munnim no adadi afifa anachi papa ewo si medikaya sisi montem no sisi ya ade obienyi bia mfritim se sample shotrimu a utwa kofia nhia na fe monka hu se sabo kotoko okokotoko a onfa dididie adintra so okokoto no nya kotoko na ho se obia tin kase yan dia media no afrim se mu yebusuya baako semate na mfa wodo entina na mfa bam chidam dache se na nam frame a odi apiame mbako miye so wote
Duku. Adedian how? Duku oba kama say. Minima dear wo oba ho wuni bi. Hwe na ye si fom. Duku edin kwa edin na aba. Edin na ti bayira ho mama bayira mo akese. Inti upebe ma ene na bobra. Bema we. Bema be. Duku, utu weni ayira. Bema be na okusu kire ne se, wo pese onware wa, enu nti ojojo ukuru yin. Ha? Yes, auntie. Eni se na me peme ho. Ade abrabo no, edi ma be wi ni. Yes, na me peme. Na sa abrabo ni mu aye din se de kura. Wo ya wo sha atade ase chichiri dua ho. Din kwa. Nene kana na mwai. Na gemu utiri so. Wama mesi afem. Debi. Na upepe mane na bobra. Oyo na mkwemo tutu. Tinka. Aba duku. Ati say. Mo dumo. Abi ba na osori ana. Oh. Edi mpeje mu kakamenya mase. Esa. Ati. Eda asiki mo futu. Mate. Mesafu. Why? Mesafu msafu niye. Minira. Akwaba. Mami se zo mama. Transi. Uni bo be se bia o. Mini amenko afu ma fe na me be. Ne fanji ani. Ade ndi asem, de ni gisem na aba wo pen wo nsai. Wim sa no chikodi ade odomi abra. Anochi kodi ade odomi abra. Asema na aka no bi a ono ne papa ye ohene wa ade kodi ade odomi abra. Misa no chikodi ade odomi abra. Sane sen. Misi ometubofo efini mame ekuro mu aba. So mo abefa nako. Na woni ma ho aseme wom. Nim se meni anochi ebusua. Wo ni anochi ebusua. Atinka yebu ebusua. Mame ga asem cho mi wi ase ade amempe. Ene obi a oye mata ho. Oti se wo kodi ade ni sesi a on se o da ni nua. O pa no wa bata me boa. Atinka de wonji bibia ndi owi ase. Ade na menyini. Jantro na hwetwetwa na me de ka asem pa na minti. Me say. Mene me mame ko defo. Yedu wonum na mame tutare bofo yi. Omo fimfam na me say mame, e de na ekozi. Uni momoy. Wase Afrifa. O papa nua no mu ni o. Na me say, O papa nua ni abofo na aba no. Tinka me sew. I'm say papa nua no mu ni. Wase ai. O papa awaka be ni nua no mu ni. Nua. Eti na se o papa nua no chi. Tinka. Ei! Eno anu no. Iriasi so. Afina matena na no mase. Tintia konfosi chinchina. Wo ena konwure nim. Kofe ni freni ne bra. No mesa na na yire yare no. Tinka. Una wo yebusuani. Bidefo asemo mbeka bia no kure. Esi moja wo yi emu de sini suo eyam. We de yaku etoye ti. Ese mpenifo asemo mkan yampa o. Sa asembi safua ebi asembi pono. Ebi asembi pono yampa. Na safua we de ebi apono bebre. Ebobi ntoku enyina. Leti matenwa wasem no. Mesu won se fufu ha kana majimani. Minia memepa apai. Yenkofum ni yenkotitibi no. We dey intimi transo. E was see agi ani. David, intimi transo. Sorry.
catch you say, you know, I know. Na ya dey nkomo sa. E dey nkomo. Mo dey ya. Ye boni he ya. Wei. So be kai asem a eto enkoso yen ba no. Isaba. Yo. Senya asem kitu. Na nanom ahom no. Ana e ba hasi e be wale no. Unu akasem. Yo. Sa be ma na oba be wa no. Wo si tawie no. Abe ma no to tim. Mimiri tim. Ei. Nada no nyame kwa na mi so no. Wo hwe ne so ne fom a. Ei, we de honhom mo so pa. Seja tapa. Ei. Asam no akayo. Yo. You see, you kwa no apam no. We kwa no odi na tem. Be me bi obekwa kwa ni pe bia. Eno na wo kan. Atem die. Wo kura yeso ko. Me kwa no se me kasa anye. Se me ko se ka me kwa pa akwaja wale. Abusia pen no di amama. Abusia. Edeshi. Mpanyimfo le yenyim so ye bisa. Ahad bro, awu na nam. Umfante die. We de aja. Oni oba hema mo hu me ha anya bone bia. Bone kura mpani se bi bru se bi anya do yikurem. Na mpani se de opa de akokotoko enya na bro. Masama. Me baba antie no ye frɛ no ye kwabra free. So no do ni kurem. Na sen mu na me kokosra no. Na me call ye no na me hu se wadu ne mpani fie so eso wale. To ye no se papa me pesa me wale. Na me se nya botre ma me. Na ja ye kurum e wo ho. Me ma won wale abonti san se kwantififi ntwampani san ko wa how. Ti na me pebi. Na so pa odi amono me tikuru mu yi abusua pani am tikuru mu yi obi anim se de me di mu fa. Ti me ma me ba enko wale akwantimfi sa. Na me ma na bakuru mu a. Pani se kuntum hwan a. Ntia na ekoro. Me di mani so ka mani a hwe kuru mu entwi aba so ba bia na kyese. Pani abeku ahobrase wo na wo yire. Kyese mompem ho asem. Matete mu mai. Aketesi abakokura mu kyese wakata no ho asie pa kyese enya asem ketwa. Na mani nti na jambe yese me baje odi amo sebe nkwanfo de ne de ya. Ti na kyese meba. Na sebe mpani so upusu no mu a na atene kankan. Ti meba ma besi mu so. E gya kwa wo mu a ma besere no awale mama mbai. Eno ti me nante sie nyina no. Chidi asem dedawa. Na Odiamo, Bedeshi. Memban we yepie. Na wo mumwan na reka no asemi. Ayo. Penny no say Isaba. Hey, wudi ndie. Isaba. Papa. So no penny no. Koko brum na fentem frem. Oh. Cheyinarka. Ayi no. Me deshi na ho tese. Patron de huye. Now swear. Adum na no madawro ma. Bo ho. I will code in I. Which you mess na afro. I. Ya do mo si ye why? Patron you. Koda ho twa. Abusia. Muzika ne beda wase. De etoto wenwa na yemfie ha. Na obeduri. Na motenye de mpanyimfo se. Wongyina nkram na wontutu nkram. Nti abofran yenye ne bekasa na yehu na adwen. Na yansum wa bia ye wo pede ye de bo na bibia toto na akwem. Ti ye besro de ebokọ na echi ye zimboa ne so abro. Woye. Woye. Ewiase na saa ne ye no. Na aboa so obepem akọ na chi ansa no wapem. Nti de mo ka no. Mintu amasoboa matiase. Meko na emom no. Moma mo honye ha. Onche. Moma mo honye ha na pleko na me di ne hyew so. Abeku. Aha, bone be na me di ayemo. Aha, bone be na me di ayemo kuri mu.
na penny to some maba me no be din komo me ba ofie no mabaji mu aya isia obaba ya ikwan so ha baba yo ya twe me penny to some what the kanta ikwan no e pen me twitwi na ase agum so na kuro isabe ayamodia ha ayamodia he aboa no wanse wani bra yensa ne bon aboa no so wanse wani bra yensa ne bon adan ma yem boni ben abusia musican ma bofra ne yen fachen na ehia bofra na nchopedo ka bibi kirew oye de mad na den che san kofi yenya afra ne kasai efri hakwem ma bofra mre kyenyi de na nwa nji musie kasam wo kasai nya ne dew no ontum nware obi o kase de ne ba na musie yen ana musie kasa wo pardon the man abofra ne the man war ontum nko yenye ne pim da anso na bebi ogina na ogina ti ye na no onke yeye ye pocho ai abeku wawi pocho wakasa wi pocho abeku enti se de utifui atie hwe wanu waso nwi asofo wanu nwi nyina na agegina sei na afu abu aso no wanu tem ketewa bi sakrantia no elhye maroba aha me ka sam na tie asam na kan ho muaye no na me de ma wo he aboa no wanse wani bra na me ka ye me se aboa no wanse wani bra yensa ne bon bebe fia aha me yamo me ka setia mo na wotia na what's in there onsa wo yire wa yo tintintu so ahun obi a enam na wuyi no eho adwen ne wo tirim enam na woto na wuyi no eho adwen ne wo tirim abusia wo be kure mu na me kura no me mpreso se me mo ba mo ho niama mo sakatu amode be kure mu na me ka che odefo se odefo enkofo ya obejo ohwe yo mo de enkroso be kure mu on so ba ya mo de be kure mu na sabe odi amono pani te se me abusia pani me na me si hene na me ma me ba abe wa mo a obe wo me ma tenten agum fi a he de o ka chem say me ba na say what's in there anyway dia bi wo mre te sawo wono yire na mo desia baba mu fi a sabe no nkofo say mo ke de mo ko he nanso edu ba bia na se yemu sei no ye ma mo kwan na mo twe be ye na mo hu de ekọ me no nkofo say de hiam ko mo fie bi o wate me hiam mpocho adum ni adane mre wo ho entunu mu biara me fie ha na ebe da ebotumre soro nako wo say bu memebe wo bu memebe abusu apanyi wo se soro kwa so ko wai de wa yesa prekese wo ho san kamfra kwan wate nkamfra kwan wate mate kwai wo de waka wi akọ abuo bi ne beche wawie wate na he me ka kire wo so hu sa me be kure mu ha fa kure me mu wo se kure ya dia na wo bi na wie bi wate wo so le ya wo beche wo tie nam kwa wo we mu akwa na nam na wo tete nam eyeko ensu adabone kwenko so na namu wonum de de eyeko na na wo tia mo kanyama yo kwai ya kwade wo ye sa obia wo mpe sa ne tie eye akwa ne se honhom ampa wo sintawe yo be mani enka titi kuria na wachire hey busum bi okro ne afa ne ketebo we honhom sono pa wo si wa tim sa 10 gram sa wo na be man na tinguti we tim wo sintawe abante ne die de hu na abayo ne de wo dia de komo dia ne me omusunu mo wia na abo mo papa pone fo papa ngoso en mayase bema ba won kodo abe keba won kodo anya kwa kebe mu ofri mu ni se ya hia wo yi mayase papa abe so komu bebre wo nya bio shamusu ngoso tume enamere yeminya ngoso ke ye ba ho no afen susu dem ndem menyon kwanyo nche mo bi nkeka na gina ho mam awu mum na nam na rekeka benfu kan ya wo mboa
Wala aboa bɛkawa no filtam. The maboa no so na ɔsrekyerɛw. Ndɛ ɔyɛ ame. Kai dɛ ɛkyerɛ ɔbɛyaw. Anokwa de ho ni ha. Nkoso. Na hifie mpanimfoɔ na yɛdi ɛho nkɔmmɔ so sɛnyɛ kɔnkɔnsa. Owe. Wodi amu. Asamako yɛ to sɛbi. Ase no no. Akɔfa osintawie bɛ ma totrofo momene. Ade dua ntle na ɔbɛwa ɔba. Bɛso yanko. Afifa. Oje. Enya nokre. Sani wiase tie. Emedwene ho amenti ase. Debio, nti ye kwa ye banyina wa kurimu no. Sana wo ye minya. Eni ani mpone wo. Emu wontwi ntokwa, emu nsempa, emu bone nyina. Ame no twetwema no ntwe nyina. Sana meni minya na etwen. Obi enu obete na nanu ase. Mama. Asa me so daye. Debio. Inti nka me ye obonea. Anase nka wo ye me bonea. Ka me nwa prekopo. Eni nti nsi na nanu mama na nsi no. Ani etwa me so no kra mpo ne gemfo ana me tata no kroma. Na wo so wo pe. Na me se na wo sai no hwan. Se na naba me pa de na wo so wo pe. Sa na emoja baako. Nti na nanom so amonsi machi no. Onim agye baako ayi mu ho paa wo. Nya. Hwe papa wo ye ma me ni me busuafo. Me ede ana manye. Me ko nwura mu koda nwura ma ene insamanfo nya me de mani ko hu wo nwura mu nyina me de eba fie. Antimi asa me ma me yare. Wo ena wutimi ekoba ya obesa ma me yare. Wei ama me hu se ni nyina no na eye nananom enhyehye se omo befa so amabusua na apete no ye na ye besa akabom ka we yansi anka ye de hu se we busua ese we no me nananom hyehye ese AHINTASEM a omo de sie no omo yiso akere tie bi ni ti we nka me di obone a ni aprekope ye kwa na ba yomwa ema besra mo ani mama trans mi ba no na wo ye di na nanom adawo ma me hoye be de mo lenko ma me ba ti asema heken be de mo adwiri mi o Alaba. Bachomba. Alaba, we dey fetch me say jawo kona mafra wa say omre kakra. Not them. Yankopon na adom ho yi. Oh, ya do man kuma ase. Enwumre dey boko. Na nse na metete osintawie bi. Na onwe, we ne na me bopini mbusa mu. Say ya branch na oba say oba besere isaba ware no. Say yo no a. Minti minim no. Why? So na friend osintawie no. Asase no. Be, mama ka say we nkyere Alaba. Ewiase, so ndi wiase tie. We ne na me buy say me ba besere isaba ware no. Odidi matema asa na opa asase. Asase obedua no ba ye wo so. Hwe onso akwa ba be sini tiri so na pamba so wo ho. Onso akwa ba be sini tiri so na pamba so wo ho. Ewiase sa na tie. Onso ama no asa ba be tra ni tiri so na pamba so. Ntawo milichom na aflaman. Dam imbalazi nti na aflaman. Ndane meleze. Dam imbalazi nti na milichom aflaman. Ndane meleze. Milikon fi na aflaman. Dam imbalazi nti na aflam. Anam se ndane meleze. Me kan no kra kire odi onu aba ne ye wanya de. Onso mintimini osintawie no akwa no asase. Dam da pofe. Me da pofe. Ya chi beyin. Ya chi. Ya chi ntem na isaban wan walawan. Den
Ya chill. Dani achire. Na nka kwa nkotin po dan konfa bosoman kampe. Kemi alaba mepe. So na ya chill dodo. Dani achire. Etu susu dina ne nsama so betimi aka achire me no. Nsama so betimi aka achire me no. Ha wo ya bema ti sem ya saka nsam na saka ni bio ka ba dem de be ho ha. Awuzi. Na wan na kofa dam bosoman kampe. Mla wonyim da pofi. Wonyim da pofi. Mo fe wonyim wonyim te. Ha wo ya bema ti sem ya saka sa sem na aka bio ka ba dem de be ho ha. Sa emalaze dia de. Mla ya belle. Efam na lidimu fe we hu. Efam me gina de lidimu fe. Mesna ya achire. Be nde. Awo nde nyim betiti papa. Awo nde etiti. Lugwa me gina o. Wo Bagina o na bem. Mo boss talma. O ba dai. Mo boss tal. O dey o sa sia me anu saka sa sem bio ka be hu. O ba ndam de be me ya achire. Mesna ya achire. Me ya achire. Wo nya fe. So na me kom be man flo. Awo na flam na kan ya achire. O dey on fra me na me dem ti na mbusa na esi den na odi matem. Ifam na le kan ya nim na le kan ya. Dia ya. Na mu so e kam ye ya memfa ho ncho. She udi agro. Se me ka ya dia ya. Mo na ha na mo de mo nsa mo de hye nkofo wanum. Wo hwe da si won pa nanum a. Esi nyima num a na kye da mo di nkwa yesam. Esi o manyum to ya makaw. Ya ma me ka se wenchiro. Enti na oni. Dia tetew no nse wano ya oni chama father pa okroma sa. Hwe. Oso afa ni suban. Ebi aso we yesi wonu so obebo me no. Obebo me mani sa. Bebe mani sa. Me ma bo hospital. Odi ma ana me ka cho se wo sika mi pio na kasa se me chembo ndem de be yo. Me wonyim da pofi. Onyim ya hal. Ai da baati. Achil. Sama kwa ko menyi bi kam na be fa be di mu fe. Jamfua. Esuema. Jamfua. Ei. Enan ko anu no. That's Why say bedem? She? You must. We were born a fatasi. He's a fata wankasa. Na ura we. Nana madam no. Man said o mesra ya kura. Wonu madai. No we. Nana madam ma. Bogo come. Fuina watch the wo fu ayi. Oh, say dear. Encho beba. Come on, mum. And I did not to me. When you mean me father? Yes, I know 19. Hey, William Dabby. A granny, yes, I'm 19. Pijamu kaka. Sisi moya. Wayase. Tinasi. Mamu so tinasi. Hey, Debbie. Yes. Hey. Mfua. Mamu so kaka. Any pamelo. Any pamelo. Hey! Oh! Amamamlo! Ni pamlo! Hey! Any pamlo! Hey! Any pamlo! Ni pamlo! Sembe. Akuya. Messi. Asaba. Hey! So what serious now say akwala? We mempe kwabra eba kwadwo oba wompa. Ye wo se to a. Hom. E na akwawale. Kwabra ba mempe. Kwaku ba mempe. Wo bia be me bia bebia wompe. Senye do be hu. E be hu ani. Sabia de Saba je ne so. Ba je ne so. Serious. Ubese wompa ewura mu honhom na abenya se we say ye wonyina me dem susu say ewura mu onyina no o say ewura mu de wonyina kakraka ekuo say mitiri hey asan kesiye lesi ade wajina ni so nim say me ko pa me ba ne ma no mete me ko pa me ba ne ma no na baba wadwuma wodi
di me no Obedi. Minia. Wo ye me a say yenim say aprenken sma say so ni be say se say wo si je me ne masefo no. Wo twe mase akonwa mpo. Gabi. Ye onkomla ekuo se suno no agofara be si we say kim. Wo die enketua mo na me ba ya pon ese me nko sira wade ma na me di me be yanim ne me be ko ya die na me wie ese wani ense de me ka kire we ne ye koduru ho me si aba ya twa na ho se eyi o de sen atesi paso wo be gina ye no ka chamba nse wo si etu awo ne se wo wie ya ma me ma wo ye funu ko se kafala anya je gon na nsem akọ twi kọ batanyina abaye ka kire ye wie ya ye kọ no se wo ma me so asem ma be kan se wo banan grogro se de wo twi nsamanfo to wo ba brante no de wa kama na ya to wo mo no me enya me nwanwa me si wo mu hu hwe wei eyanketo ana ne ba no na nko koye na nka wo se wo kawura mu na ni se nko ba fie kwan a wo de nkorofo enamfo ba be ya nya ya pon kosia ya pon de se me kura nka me mpene ya pon wa yo gogro se be yale fu de ya pon de me de me aka me mpene e de no bia ha me de aka me mpene nya de ya pon ni pa aka me mpene na ya pon de wa so pa se otwe ya pon di wati se okosra wade ya pon gudu ebu na me de jame ya ba ni ya ta ya pon no wadi de ma ni sama me ka Next on AHINTASEM. If it's a minute tonight, nkrofo bebre ne ba obia so bebe bia no wo de jantua ene betua ensem nso bi wo ha ma me metia chese minti bi mpoda ya na me mbonu meru aho eso ni nyina mu minim sai wo tumi a nka de bi to me wo mu nanso ni nyina wo de mo bone che wo mu adenti amame ni frɛ ni no nam ho no obi nya akukuduro to no mo na me de ma yɛdan se ni ofu se ni frɛ ni mo broni wei esi me nkyɛn me de di ama ni bi adinti na wonnuro ye asem to so na me de ne shed dram wonnuro Bebe
mo bebrebe ye mo na to bebrebe yeah would yeah mo ya ka go bebrebe ye